Yɛyɛ deɛ neɛ ɛtoa so ara ne sɛ adwuma na yɛkɔ. Yɛn deɛ wo a wonni adwuma deɛ na akɔhwibra na wobɛkɔ. Na wei na papa yi sɔree sɛ wɔrekɔ n'afuom, ɔkɔdɔ ne nea ebi afu sɛ aburo na aba, ɔkɔbubu ebi ebie koraa na wabɛtɔn na deɛ wanya sika pɛ de akɔhwɛ abusuafoɔ. Na wei na obi a obiara nnim no, papa obi a yɛka sɛ aberanteɛ bi a obiara nnim no sɛ ɔfiri kurom hɔ anaasɛ ɔmfiri kurom hɔ akɔyɛ papa yi adeɛ a ama nnɛ watɔ nananom wɔ nsie do. Asɛm no yɛ awerɛhosɛm paa a esi wɔ mantamu a ɛwɔ Oti Region. Yɛbɛkɔ na yɛakɔtie amanebɔ yi de aba. Nanso ɛyɛ Queen Vasti anaasɛ Masena Mpikyɛ mu bi bɛsom. Da bi yɛka sɛ donations are never too late yi a, na ɛyɛ Queen Vasti Foundation. Ne number ne 0548302985. Yɛnkɔ ɛyɛ Oti Region. Oh, okay. Na Tweneboa Akodua wɔ hɔ de report brɛ yɛn. Ɛsɛ NPP executive gunned down in his farm by unknown men. Ayɛ hu. Tweneboa, Tweneboa yɛ mo akye. Ɛna me gye so. Tweneboa na ɛba ne sɛn? Yɛwɔ deɛ me na ase na menkyɛ wo ne w'atiefoɔ anɔpa yi. Ne nyinaa ne sɛ wobɛpie mu wɔ Oti asɛm ha sei a, na wode w'ani kyerɛ mu wɔ beaeɛ baako a ne din de Nkonya. Nkonya yɛ a ɛno wɔ Oti mantam ha. Ɛhɔ ɛna awerɛhosɛm yi sii ɛda nnora. Na owura a yɛreka n'asɛm yi, bere a wɔnam kwan so a wɔrekɔ afuom, edin a polisifo nhwɛmu abɛtɔ dwa rekyerɛ mu a, edin ankasa de Owura Brempɔn Daniel. Brempɔn Daniel, yɛse ɔyɛ branch executive wɔ Nkonya de ma NPP amanyɔkuo no. Na bere a ɔnam kwan so a wɔrekɔ n'afuom no, ɛna nipa bɔnfoɔ bi a agya, obi nnim baabi a wɔfiri, yɛ a wɔkɔto hyɛɛ no so wɔ kwan mu a wɔtoo no tuo. Yɛ a wɔkyerɛ mu a, ɛno akyi apolisifoɔ kyerɛ mu a, tam a wɔbɔɔ anan kɔduruu hɔnom no deɛ, na wɔatumi atoa nananom wɔ nseɛ do koraa dedaada. Yɛ a agya wɔde no too Kpando Margaret Marquette Catholic Hospital yɛ a ɛno wɔ Kpando sɛ wɔrebɛyɛ emu nhwɛmu. Na nhwɛmu ne nsɛmmisa bi a yɛbisabisaeɛ mu kyerɛ mu a, owura no ɔnsɛ da nyɛ obi a ɔyɛ garigarigari saa a yɛbɛtumi aka sɛ bi a ɔde ne ho gye nnipa bɔnesɛm mu deɛ. Ɔyɛ obi a politics deɛ ɔtumi de ne ho gyim, but sɛ wɔbɛyɛ no kenkereke sɛ ɔne amanfoɔ ntɔkwa nketenkete na ne nhyɛ da nnye ho. Na obi ntumi nhunu sɛ wɔne obi wɔ asɛm. Afei ɛna yɛne egu so ɛdada fam sɛ yɛbɛtie. Na apolisifoɔ kyerɛ mu a, nhwɛmu ahodoɔ yɛ aka no, wɔn bɛtoa so na wɔn ayɛ na agya. Deɛ ɛbɛda bɛtɔ dwa biara no, wɔde ama yɛne yɛn atiefoɔ ne nso yɛatumi ama wɔn nso aso ate. Nti mene kasa deɛ na mu no da Pando ayɛ asabea a wɔn rehwɛ sɛ wɔbɛyɛ mu nhwɛmu. Awerɛhosɛm. Na aberante yi ɔwɔ mma? Ɛɛ mu a wɔn nkwadaa bɛyɛ mmiɛnsa yɛ a ɛɛ wɔne ne yere nso wɔ hɔnom a agya me ne wo kasa yi. Ɛɛ wɔhwɛ akyire sɛ wɔbɛhwɛ akyire na wɔatumi aprapra no akyi na nkwadaa no nso no ɛɛ wɔn nhwɛmu no wie deɛ ɛbɛba bɛto dwa no abusuafoɔ kyerɛ mu a wɔn nso de wɔn ti bɛba sɛ wɔn bɛma nkwadaa no ɛɛ wɔn de wɔn akyɛkyɛ ama abusuafoɔ na wɔn ahyɛ wɔn mu sɛ wɔn bɛyɛ ndwom ɛno nso akɔyɛ ɔhaw kɛseɛ yɛ a wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛtumi asiesie abere a wɔn ayɛ mu nhwɛmu na awie na yɛapɛ no koraa berɛ. Twene boy, yɛda ase paa abusua eh, ade ato wɔn ani no Awurade nkyekye wɔn werɛ. Yɛda ase pii. Yɛsrɛ da mo ase papa. Okay, ebio nso Presbyfoɔ sɛ ade atɔ Presbyfoɔ ani na ɛma wɔn yɛ akɔ. Ofori kurom yɛsɛ sɔ wɔn sɔfo baako accident. In fact, ama no afiri ateasefoɔ asase yi so. Nti Ofori kuromfoɔ anaasɛ Presbyfoɔ wɔn nhyɛ den. Akɔyɛ awerɛhosɛm kɛse. But anɔpa mi yɛn education kakra, monkey pox ɛyɛ serious. Ɛyɛ serious. Ɛyɛ serious. Nipa baako awu. But wo kan. Bɛka ho anaasɛ mmienu no? Yɛsi baako. Baako. Yɛsi baako no deɛ, Nyame adaworoma, wɔte nkɔm a wonya nwuyɛ. Menim sɛ ɔno nso ase awu na ɛyɛ mmienu deɛ a, we are yet because to menim know. sɛ ɔmo di kan de baako baeɛ, wɔn sɛ ɔmo nya two cases ɛna ɔmo de kɔɔ, is it outside of Ghana, ɔmo de kɔ one of the African countries na ɔmo kɔ yɛ Na Noguchi lab ni na hɔ. Ɔmo de baeɛ no dabi sɛ ekyire wei deɛ no, military ni ni deɛ na ɔmo de kɔɔ Noguchi no. Ɛhɛ, nti first issue no ɛbaeɛ no, menim sɛ ɔmo de tra border ɛkɔ African country baako si ano, ɔmo kɔ yɛ test no ɛna ɔmo de baeɛ, but then na ɔmo kyɛ sɛ nipa two no Na baako ne deɛ ɛhwere ne na nkwa. nte saa, baako ɛna asat na Nti sia baako. Exactly. Oh, okay. Yɛsɛ ne yere no wɔ te nkwa mu, Nyame adaworoma. Nyame adom. Ne ho yɛ, and for now koraa no yɛntumi nka sɛ monkey pox ɛna akum no, but ɛba health wise you can say Monkeypox related death. Death, okay. Monkeypox related death. Na kyerɛ sɛ probably ebi a wɔ underlining yadeɛ bi ɛwɔ hɔ, exactly. Nti monkeypox no bɛka wɔn ɛyi. Ɛne ɛpa. Ɛne ɛpa. Yɛde wo kɔ. Recorded cases yɛ 39. 39. And the Greater Accra Region ɛna lead with 70%. Bunu hene, mɛmi concern kakra ɛne sɛ, ɛm sɛ ɛne COVID dada na doctor panyin baako ɛkyerɛkyerɛ mu. Ɛne COVID nsunsuansoɔ no bɛn paa, ɛyɛ nsan yadeɛ ba ɛkame ayɛ sɛ monkeypox yadeɛ wei no, yɛnya nya ɛho sɛ education no dodoɔ sɛ awareness no so na sɛ wɔ fam o. Menim sɛ deɛ meka wɔ ho a wɔn sɛ COVID deɛ agye ntere ha. COVID gye baabi a ɛhoro wɔn nsa o, fa samina yɛ, fa nsuo a ɛrua ne ɛpopa wɔn nsa, wosɔ adeɛ mu a, fa sanitizer yɛ, sɛ ɛnkɔ nipa dodoɔ mu. But monkeypox no dawuro no anaasɛ ho education no, ɛm sɛ wɔ fam. Menim sɛ wohu ne saa, nanso animdefoɔ kyerɛ sɛ ɛno nso sane ɛsɛ obi nya bi naanu no nya nsahosoɔ wode ho kɔka no. Ɛno kora, wei no kora deɛ, ɛhyehyɛ sɛ nsuo, ɛhyehyɛ sɛ mpɔmpɔ no. Sɛ ɛbobɔ ɛbobɔ wo nsa ho, bobɔ w'akyi te sɛ mpɔmpɔ. Wo nsa mu nyinaa. Ɛbobɔ ntokuro. Nti mi deɛ, mi hu sɛm sɛ wei kora ehu ehu paa ɛkyɛn COVID no. COVID deɛ, obi ɛni hɔ de n'ani hu yɛ. COVID no akɔyɛ sɛ influenza ne nti no, mframayadeɛ no nso no nti. Wɔn nso kura mframayadeɛ o, ɛsane paa, ɛsane paa. Nti ɛgya mi nim sɛ ɛhefo wɔn asɛde sɛ ɔbɛbɔ ho dawura ma yɛ yɛde ɛho so. Ɛnti yɛsɛ mantam mantam no, yi Nkrampompini mantam firi hɔ a, Bono, yɛsɛ Bono so ɛwɔ hɔ paa. Woyi Bono firi hɔ a, yɛsɛ Bono East ɛno so ɛwɔ hɔ bi, na afei Upper West ɛne that of Ashanti Region, yɛsɛ ɛhɔ paa na yadeɛ no ɛwɔ. Nti nwuramunam no yɛawi a, ne yɛayɛ extra careful kakra. Me deɛ, me kora deɛ, ka me nkɔ anka nose mask ni yɛnhyɛ. Yɛnhyɛ nose mask ni. Na ɛnkɔ na. Ana obi kora sɛ monkey pox deɛ, ɛkɔkɔ na sɛ nnue yadeɛ nyɛ sa yare a yɛnyɛ. Wɔn sɛ body contact nso wotumi nye bio. Ɛɛ, body contact wobɛnya no easily, wobɛnya no easily. Ɛyɛ asɛm o. Woyɛ nipa na tu wokisi no asɔre bi a yɛsɛ holy kiss. Na ɔkɔfe na. Wo sɔ monkey ni saa pɔs na amakora monkey ni bɛba. Ghana we dey baba fɔ ɛnu yɛ nkyɛn sɛ yadeɛ no yɛbɛnya more cases. That is what Ghana we are noted for. Abusua, obi a asɛm abusua, awerɛsɛm a ɛsi ɛwɔ